media so eni na wo hwe mafade na wo hwe mfonyina esi machi a wotumi wo se yeni abre kokko wa papa eni da koto mojem ni na eye maame akua Donkor ya owo adini nsanyi no abeto ne so na nu ho no ma beto dwaga na ha de chese ofo ba bia no na agent ha ewo media no so kwatiti na ya ho sempa dia ma na no matankonya ya wo mo ewo akase adweti e wasante mantemu na na wocheda ebubu na kekesi ani na eso the center Alandu Media aba na abepemu ewo akase adweti maame Akua Donkor na busuafie na yebehwe sede na baba mu nsem esitie ne mefa no nyina enne sede na wochela ni sibeko yewia yama masunsi ewo yida no hyehye nyina eho enti ka me ho na yentinsim midin ade atesem hene koku osimu yentinsim yebe wana yebe we fiasimu hineba enti yebe wana yebe we fiasimu mimi be wuti se mi me we fiasimu Ademo fefe ni pebe to akoda for mesie efia ni kai ye bejo akoda mo asamampo oni pa ya momo absena ye o mi na krono ababa giri na krono pai mai na krono Akua Donkor na krono Ademo fefe ye beto akoda for if you any kai any pebe jawa go to na ngura mansie ya odi sheke na zumbe we ya dani ya ube oni baba we ya dani ya ube any pacha ube we ya dani ya ube oni pacha bo if you any kai ye be jawa go to na ngura oni pa ya baba oshina ni yebe wana yebe we fiasimu hineba enti yebe wana yebe we fiasimu mimi be wuti se mi me we fiasimu Ademo fefe ni pebe to akoda for mesie ya efia ni kai yebe jo akoda mo asamampo oni pa ya momo absena ye o mi na krono ababa giri na krono pai mai na krono Akua Donkor na krono Ademo fefe e metu akwada fo efia ni kai ni pebe jawa go tina ngura mansie ya odi sheke na zumbe wo ya dani ya ube oni baba wo ya dani ya ube eni pacha ube wo ya dani ya ube Odi pa shribo awaza so yes sir abusa for so de ye no esi ekono ene awie so so ebepemu ewo ayi na se afi na ebe sha se kra Donkor abo enu ntina no matena se ya e ma me na wo twede ye dom na chisika sa enu nti se de husi no sa e na etie bo wode na ka me ho na ye wura mu ne ehwe se de aha ehye no esi etie Abushafo elenti jurodi na ya shase na wohweda e ma me Akua Donkor ya ono ena ye Ghana Freedom Party ono ena eye flag bearer ema wonom no na wohweda ena nei na no matrase sinkonya ya ye die no na wo se omo ahihya fa kase adwetia ena sabe ya ba na ya ba be pii mu na wutimi hu se eniema egugu na kwan so pa Donkor bonti na no matrase nipa no emasa na afeni ya shase ti ehwe ni mu se free no me no kono nipa be shase aba na wochele di na tuma ya kama nti no nyonkofo omo hanum ketifo ha live band for so hanum obodwa data wo beye amadwedi no aye krabebe na aye fe enu nti si no na wo ni gusu a wo hwe no medi na se na wo ni gusu a wo hwe medi kan ka se yan shase yi enti no we die eni animu na wo gusu otutu nyomaje ne pa baba sebe ya eni ma betumi akoyi
Nintenoa na wo no asha force wa hanu ma obedu a awo ho no bedi wani ngo ma chia fe obese ne ma akwa na kwan so eno nti na wafa wo mo so a wo mo gate na no fe ya wo mo so edi djuma no kwasem ni ayasem ya pa di magana nyina esan se fie be du mienu ni 12 years na ma make Donkor de no ho ma party sem no no ate the party Ghana Freedom Party enya no ya yedi na chia odi Ghana ntenten no asa wa politics mo ele be do pempenso yi na esan se wo kwaje nkwantumi nyina ko no de onyaaya ko be ni musanka fie bato okra no obetumi atubi sade busuano kwa na kai omo hwe ni musanka otumpo ho de abato e be kwa asana obi ya wa ye nezo so ofia to odwa ya ba monti ni nyame pe na woyo Empanese bamu wa kradia enkontumi nye na nkabusia bekarisi kapampemsa atonsa gunsa nansa amana nanum samanfo de na mayebio nanso saa na wiase tie tetiboni din ansa na yawo no waye ensanna ho se oba wonko sukuu da nanso wapre mampani debre ye besre oso nyankrompon se onfa na krensia jabram bukumu sabrei bia na twa brade abusiapani ya poku ene ne dom aka kire ye se ye betumi ahye na wotu dadie ase one na nabrefo pajan uchire be kuku a wobo anopa hema wa ma ya kwan tie bebo mpaye na ye de na wotu dai ahye ase ye wie pe asafo ahimfie agofuma adoa ene nyomkro mubesom na mode ya hye Kristo mu ewo dumutuo mu ene die kwa so mama minia na ya bompaye ama ya free dwumedi ase. Okay, minia be ma kwame ewo animfo kodufo medawo ase pepacho ye bompaye ne dwumedi ne so ase osoro Yakobon ensa wa obo osoro ne asase tumini na eyewo dia ene ewie o ma yeda wase yeyiwa ye yehira ye okese wo enkwa ene ahode a wode adom ye ewom se ye twadado ya to bese no nanso bibia mu no ye de aseda ba mo osoro Yakobon yesre wo nyame se ewrade si eyom ema ye duwa ye medwade ye di asase ene ewie ne na ye de hye wonsa bo ye moban wana wo free achirichiri ene baniye eba esre wo Yakobon se kura won ewo ntabankese ne so na wode won bebra sumbie ma ye de aseda ama wo akaso Yakobon wona waye
Yɛda wase ɛwɔ adom ti. Amen. Bidin ɛde nana yaw amankwa Sompa FM Sompa TV Kumasi. Ahafuni abranteɛ menimi nua panyini Kwame ɛwɔ nimfoɔ kukudufoɔ Opimso Radio Kumasi ɛnɛnɛ yɛbɛdi dwumadie ho hyia me. Yɛda wase. Bidase bɛmɛ na yɛnuanom nsɛntwerɛfoɔ maba yɛnuanom bloggers yɛnuanom TV stations ahoroɔ radio presenters abusuapani ene ya maame Akua Donkor abusua se odamu nyinaa se sɛ mode wɔ dɔ abɛbɔdom ama dwumadie yi mo fa ne live ama wiase nyinaa ahu yɛda mo se nana modaro mebru nana nyonkrɔfoɔ mo nsom na moto asomaye Yeah.
ne awei abusua na mianim ni asɛm a ɛnwono kyɛ bɔnwono ɛna atomu yi asɛm a ɛyɛ kyɛ mako ɛne ya maame Akua Donkor abusua mu wɔ mu yi yɛbɛsrɛ nyame ne soro ne tete sɛ ɔnka mo ho na ɔnka makoma ntomo yam yɛnuanom abusua pani ya mama te sɛ na wɔtweda yɛmfa ensa aboadeɛ ɛmma na emom yɛsi bibi kyerɛ abusua no Timadaru mebru yɛsi ɛpono kakra wɔ ha a Jobin Rural Bank wɔn na ɛgye enti wo aboadeɛ kakra bi a wɔde bɛma abusua no a Madaru mebru na wɔde akɔ ɛpono no ho na yɛagye na me nso mede ato badwasere de ama akyeame ne abusua pani nso ate bi yɛ maame Akua Donkor ɔyɛ obi a ne din ho te ɔbɔ ne din ho ban ɔhwɛ ne ho so yie ɛtoto ne nneɛma yie wɔyɛ nsɛnna hɔ bibiara mu wɔyɛ abakɔsɛm ɛwɔ bibiara mu ti yɛbɛsrɛ ɔmanfoɔ ɛtamfoɔ adɔfoɔ sɛ momo abusua na yɛpepa abusua ne ase ne suo ɛmpɛne sɛ biaburu sɛ okunani anaasɛ owusia bɛsrɛ n'anim na wate sɛ ka tiɛsrɛ wɔ kristofoɔ mo sɛ kutu abɛsa deɛ ɔbɛnya biara na wode aboa yɛ ma Donkor ɔbaa kokodofo kyɛnsafo a onipa dasani ɛntumi ntɔm ne nyansa mu duro wode aboa abusua na wapepɔ mo ne ase ne suo nananom manhyia kete nananom manhyia kete nso mo ntoa so ɛma yɛ medin ɛde Kwame awua nimfo kokodofo ɔpem so radio manhyia ahemfie ɛna me hɔ Damas. The Ghana's highlight for IGP here. The shekel. And then Accra original naso. One about the we are saying say you want to work. And it's what you want to work here. No more punipa. Wasi emrani maame ekwu no okana sumasem bi ninya ya ogisi yakef aya ne power esonyo afi anyama ehiti ya aga na fana nyina ai ananso akire ya bebo ananso wase wo pema so de munye sanete ninya ya ogisi yakef the high life IGP it is some radio na ye jaka semuna ma the high life IGP pia akra pia
Ababa giri na krono. Mari na krono. Akuya Donkor na krono. Adamu fefe. Ye metu akwa na fom. If you any can you pay better what na mura na say ya. What is your can? That's Ube. Uya Dania Ube. Oni papa. Ube. Uya Dania Ube. Eni pancha. Ube. Uya Dania Ube. Oni pancha. Awazazizo. Yes sir. That right now he never eat oha. And he never see abara. Papa. What is your can? Oh, Asana Rahu. Yes, sir. Everybody is saying, "Oh, I'm not that good. I'm not you are." And you know what I have been with you since now. And I'm a fair. You go to a corner from. If you can eat it, you may go to the one. But if I go, I'm standing away. You know what I have been with you since now. And I'm a fair. You probably to one of them. If you can eat it, you may go to the one. But if I go, I'm standing away. That's who we are. Yes, sir. Yeah.
Ojumtini amuwi asafane nyina no abranti woto dwumi eye mi manu ametete wo monyum to no ba ko no na branche makope me bi agina na me pensa fufu bia no me twa bibi kakra ma bi du wa no agina ne wa se branche bi kunu ye na abagoro wa se na ye na me sima me adwuma ye na de ba ma me tu ni boto wa se ma cheni nyina ma na sa ho enso kakra ni ma me de ma me no yi posters wa to fate time abia me ni se wo wa da me jam boni is a bit of a way to be a person on you one a day. Yes, you know, a bit of a Sabre, you take away India, a better so. No, Mammy, I don't call or power Kosukunda. Now, so ordinary answer, I tell him the four also. Mammy, or a Kania or a Sroma Sonko. Ne party Ghana Freedom Party and number 3 I want to do how Baba Chebusiano Yangan Tiasa Enche Party Mamma Donkor the party Penipona Tabomato Santre and the number 2 number chatting the party Penipona Tebri one more Dura one more Edward Donobo and I watch it on the Amana Yefe
sabe na nan ne panimfo ba betena se na gofo ne jamfo abeka ne ho na wodi na wotweda no eno se sabe die owo se manchiniye eje de cheche owie mu a na na kwa chipiaje edweti ahene na sabe ne panimfo owura na sabe oba abeje ne dwa Nana Pache Piaje. The idea is to know. Ono Karisika Panko to Chapter the Picture. And one Patrabo Plabo Hodi Patrapo. Nana Plabo, Nana Krasia. Yababa Hiliba Yiki. Sadia Mama ni amani isi etie no. Ohine chiewia. Na ma dwetia. Womo atnase sabre santina to 10 fefefa womo kochie yi ma make Donkor fiefo na womo koma na akwa ba ai said ya mama ni amani esie nto mu santina dia wo so panyin ne mpanimfo womo dikan na mpanimfo ba panyimfo ofie oso so womo so to santina dia kira womo ko na womo akoma na akwa ba ntisa na etie Nesi agunanum ate se suchirama oba kukudrofo a okintin kantan fentem frem
Akuma kokoro kwa wo kikikikikrim ne mema mpabo brim no amonana awura Betty Mood Idrusu oba wodi kan ya waya ban lawyer penny wo Ghana, the first female attorney general in Ghana, former minister for education Mame Betty Mood Idrusu anopa obani abusia ebejamoye na ose adia ata abusia ni no o ma chiame nyina hyade abrantie de mame akwa Donkor kan bi no ayo ade na camera sim so twem omani aha openi fa ko na ko chiro fa ko ha ko chiro Mame Betty Mood Idrusu ba ya ose 1,000 Ghana cedis 10 million na nanu ma chiame madaru mebru ensimo so na ntu abusuya nyina na ayi date no aya amon kan no ntem na onfa odom ebe odom na onyam abusuya na nanu ma chiame madaru mebru Ghana Freedom Party enkaye so adru ha enipa ba na ya omujina o party ni dimu apremra so me defie da wo mo kan ho ekuo no national organizer Ekono Penny Awasha Chese Frankatuni, Mia Mini Kuma Roman Father. Ono so ni simu je fe. Ghana Freedom Party, Frankatuni ananka wako akopre, nanso wanya anya dibreno. Ole party food na sadu mato santine do bodom. Ai. Ghana Freedom Party sabre wadru na nanim. Ya wako akotri cha dia tahine ne penimfo.
aduane na yɛdi no enti ɛpɛdɛ ɔkɔmɔ bɔɔdeɛ aduane yɛ samina mepatɔ no ɔka bɔɔdeɛ aduane yɛ samina na emu wɔde aduane foforɔ so yɛ samina sɛ samina ne da hɔ na samina foforɔ bi da hɔ nom a difference biara na gye sɛ aha yɛ kan wɔ mi mo di ɔsi wɔ wɔde bɔɔdeɛ na yɛ na mebisa sɛ na mbona no ana na aduane no mepatɔ me kasa mekyerɛ mu sɛ me nana na maa me hu sɛ yɛtumi de bɔɔdeɛ yɛ meat pie na ma obi a wɔkyiri sam atumi adi n'akoma so adeɛ wei deɛ ɛyɛ liquid soap kɛkɛ yɛda ase enti adeɛ na ɔde yɛyɛ no so yɛ special aha ne yɛntumi nkyɛ biribi aberɛ akyea me nyim ɛdifa bɛsi na n'akyea me so na akyea me nyim no ɔmu wie a ne ɛma ɔkwan no akyɛ yɛda ase nyame nhyira wo yɛnua bɛyɛ ayɛ
Nyame Shramo. Nana Bafo and so the phobia do our Metia. Nana Bafo. Sabre NPP New Patriotic Party one abedu hanom ya omudi ozobo odomo sabi yo agofo sabe NPP New Patriotic Party for and omudi ozobo odomo ya na wotwere yebedi amana ya kama na we are say isi for this halefu wo mu nyina eyefu enti ombe kama mekwe Donkor party for ho wo mu di ozobo odomo se wo mu ni abere pa yes as wo party wo party and na wo ma hwere ade sa no ndi sabe die e wo do e no mo do bo odo ya ma me akwa Donkor a wanya no ba bi koyi ya me adom watete e mabru ti say ya no ma wo de party agya yan na ya ba be gina so ama party na koso atena so na emra enche no ya ba ji Ghana akonya na ya ma me ani so ade huna opeso de bo man no yanso ya ba to aso ne de ma o man na fofi anto ata ana ne ya ma me agya ye hoko nanso eno ma pa o de gya ye nti ya ba gumu mi gina ye nua Roman father ani General Secretary Mr. George Afro ani pieces 4 Honorable George Venture Kwabri East Jamasi Obi Abua ane tete enyina na nimpanim fo matwa me hwahia akasa se Ghana Freedom Party edi ya okakra sanse ma ne to fam na busia ma ete ya no nyina abehia da nanso eda no eduru se o mosesa no o ma moya mane senye social media mpa ka bia nkade yenim se ye ma me ye dini na otweda na no so ntinka se ma ye nko esese ye ba na ye bosu bona na nam titu na da fufuro bi o ma anya yesa firi se ma me efira busuam ana o free party nanso ye be yenti medira ha ne nkasa sa ne nko ye kura ye nsam nso kate no makọ aduonu efise yenim se ahoho ba ha esese ye de som ya ahoho anu achi no yenim se ya bom patawa ha ya de sika ne betutu agufom ne senti Ghana Freedom Party baya ye kura ye nsam sika no 1,000 Ghana cedis. Sa young friends support ya mama na watchday. Na a year no through so. Yes, a Ghana Freedom Party ya be piano. Ya be no. Ya da mase. Odone kabomu. Anya no ya da mase na busia panisimo so ya busia. yo busia fo na dia paya ebeja hawa ha ai obi an sele bobre Sabre NDC for so no mo so dru hanom ya mo so abeti o bobre o mo de num abetu enum mo yedi ka wo sa pipi for wa mo abeti o mo de na fe na NDC for so dru hanom enu tenne amagani amagashe tenne be ho magaho e wo ajueti hanom ai o sha ha so MPP for so de mo de atua afra NDC for yimo ya nya sa to akora ningira ya Ghana baako se pipi se NDC o ningira ya Ghana baako eti se de usi ho hanom ne kaimo atani abutu ai esa sema me kwa Donkor o de ko don party e jama me na mani kwa ko party ti seye eti na mo so ma fine o so bia chana mo presence ka tu na bro na abatu ono de ye du so anesa na wacho pe na de ye ni ma de ko to aba ni sabre die enya ho ko so kora party for ni na obi na msa ko nya we so chane babre e wo ejetia o mo de na o chire yi na ADC ejima no MPP na fa NDC na fa Premier Donkor Ghana Freedom Party so o mo su na fa amagana magashia ye be kuna magagogo eti shebi na se de gradie no AC ekro aha sana tie enna yana sabre NDC fo wo mo ade enum ekoto enum mo anum ajetia atakonya wo mo kwachara na nom doma na nom da kena sana tie ai ya sam to akura sede wo ho no amamra ni amani akwa
pass or the chairman so chairman Makwai ama one of Akua Charanamti Saturday a great NDC party a movement for the Tom and the Cheshire Hanoma. One more Babatia, my maker of Pop, a book of four, and then Gray Book and Paye Big Jack. Party for EB, now you know more entertain and come on. 1 year, the dinner. By any party, no, any party for EB, ever entertain and come on. Now I said the name is Mamma, now what to say? Yo, and the man never can come. Now today I say, I never know, and people from water. Oh, yeah, did you ever get by? Yes, I was like, but I never this year. Now I'm not ever trying to. Outside of this is some society. Now people for all I'm aware now. And I didn't mean to put him. And so I got a play, yes, and I just want to be a deep with him. And you have a dear man. My wife says, yes, I'll say. Yes, I'm a animal. You're an animal. And I didn't watch it down. Now I'm understanding people before. What about the bottom thing? What I say? So, you know, I said, I'm a wedding. Yeah, tomorrow. Hey, I'll be out on and up. Oh, yeah. I don't know how to make it on Corbus. I never was a bad and Mr. was a 40 now. That's it.
wase ono abebo ne din no wada ne ho adi na watoa so Mamanom, Ejanom, Enanom, Kuanyini and Enti, Memamo Atanasi, Midi Adueta or Yea Quine, Mikosuku, a pradidia in Fitiasia, Midina Dina Pensia, Medi in Fear Dubaco, my name is Ame Becan, Yea Suni Dinise, Akopabo, Crocro, a diachio bianso, a dianchiobi, Nipadon Betty Fear Moki Cademini Fedri, what's Yasia, the Encoya Sum dear, Oko Chinsu at the Minifedri, Yanani, Piacopedia, Yembedi, Nansu Yanani, Beba, the Okaba, Bugudium Pocrano, or no She, said ye in any answer, and they are obedi bewu, and the Korean so yada obedi benyasika bebre, Sana and they obi area hoda, and the Korean so obi eligeda. Se okon koto de na wo bompai a onyankopon na odi wakobape nanso de ebesi wo abrabom bia fa asedama twedi ampo onyankompo ye eja wani eja utrimu eden owo ate yen sunumu ede owo ama ebretuo ebusia abonyanya owo ye twimodenfo oba tai wo ena o meso so ena o mbase wo se de minifa die ne amani hunu mami see free school bampokrana why na ebeye yen atu ejabi wa ejabi ti asede yetimi kan nanso enabi wa enabi ti asede ebi ni ho oba time pa na ebusua ahwere ne mami omma ekwam de yen wama yen ani ya mami see free school bampokrana why na ebebusa yen se edin na busua ye mami Piadon talk, Mammy, I go to know Fire as I do. Mammy, I wouldn't marry Messia guy. Oh, Mammy, Bama Woody and Diddy Yokra. Mammy, Kaiser was saying, but I didn't wait. Mammy, would the end of when Mammy, Trading Pony and Crumpon for crying, say, oh, Abraham Kukumu, in some brain, bet me the Akaian Mammy. Now, so the Edupane. No, Mariano, Name de Asedana Chatu, dear Dinkai, Asedan Kwama Chedian Ponyam Coco, Saudi and a day at Tamilu Bienu, Asedab them at Tosson so come, Honorable Patrick, that Sana Mede Asedana, Honorable Obria, Asedabian so I Tosson come, Honorable Isaac, make a better when you, Mestra Mumbuame, Leandan and Onum Assi, Nucro Manina, Mano Essi, Medamo Assi. Roman Father of the Blue, Konakochian and Anona Chame, Emma Opina Fay, Pomayen. Okay, Span, we'll take you over my aim. Alicia Care. I divide my man at Donkor. Roman Father, and you will see, I won't see enemy. The highlight IGP, and yet Alicia Care. My father, I or I give me what to see. Yeah. That's right. Listen. What's up, Matiano? Let's see my view. Akua Donkor. I'm in the wedding in Korea. I'm not going to be Akua Donkor. Just to want to be in Akua Donkor. Who are you? That's him, I'm here. I'm here. What did you do? I'm not going to be
so no na wo ya bra ya ba ni Mama no amechia go.
Me what you say? And to guess me, I don't know. Can you ever going to say? NDC party. I am in Ghana. Party Papa. Mama come. I know see E-Blog. E-Blog will see anywhere I can tell you. Mama come. I know you can get to Dubai.
akyire woni na hyase ampa what you mama yɛ amadwumadi na kwa wie yɛ yɛ wo hyɛ wo nsa yɛ fo car baby yɛ ko bi asna wo sefo yɛ ko dra sumdie mu ame a wo ma asam ame yɛ ka sɛ yɛ ko yɛ ma me yɛ gbɛdon kwa yie ɛne ko nya kwanhyia ma ne empare yɛ kɛ ho na bu ya ho bai na yɛ tie a ɛdi aseda abo tɔre aponya kopɔn ya ka sɛ wo nya kopɔn wo na wɔyɛ ase ɛwa amen